tena afeboa e wo se wo set mmere bi ma wo ho do wo relationship mu enye relationship bi anso na lead to marriage but won call marriage mu a wo search wo hwehwe de wo ne betena afebo na wo se wo set mmere ma ho be ma bi be ba obeka so tattoo e wo se wo draw tattoo to ho wodi ni din na twero egu ho ebi anade o ma wo draw tattoo to ne ho na wanfa wankodu Kenaland bo asase ne so eti de wo kohia ne nso no wono so ebi anade din a wo twero ye kwaku de wo kohia ne ye yawa ebe ye den na watimi apepa o pepa kura na che se I say ban bi ani ho wuni wo bi a wato afa wabrabɔ ne ho eti obi awura mu na se wo ye bibi a wo ye bibi a opɛ obi a no agya wo ho akɔ ti da bia metu maba wa ne fotitiri se wasi sui anya ne one ne betwe mpena o na obewale no eye maako dodo na yese bi obepempem a beduru mebi no ne bia wakohia wo ankasa wo choice wo taste o say we dem ma wu aka ne so we dem ne betena afebo but wonya hu se nipa no set rules bi ma ho ma mmere bi nchechire wo ankasa ende wo ho nyesa oba ya na wo hia sente wo se won ye ma no me pese me hia agere na wo se wo ko dentist for ho no mu twa wo sin mu mienu na wonya agere na de obehu ne so e bia no wo mpagera na ye ndey mesere se enewie nkomo aye di ni se rules of life ye ntimi nka ni nyina abade enim no e bia na so wonim bi bere so amemo akasa o wa he emera ye de govern ye na nkasa ye ho ko se nhihye wo se ya ye hihye bra ye hihye ade ma ye aye ho ebi ni sei bobo de wa wonim no bobo so ne ye ni komo me ne aba ma me na wase na me chia liberty na ansa na so be kasa ma me nka ye tie for say wo Facebook live se si ya koho na ko like program no fa comment bra me kan ama wo na uwie nso a share na obinya akonya nhwe bi pa kwasi e wo ke home store say Jonas me ma good afternoon pa out then minim say wo ho ye pa yenko beda sibie me ne aba mra na doso okay na brano no ya de bi baba okay de be ya chiefo ne afefo e be hu no ma hye ne nso na omudi bi ato omu kotodwem okay na ama abrabo na aye bo no akototen amaye sanity kwasi bo ni say stop begging kwasi bo ni na kai wose se mra na edi kan no wose ye de boye ho bra no ene se jaya sresere enipa bi te sa wo hu nipa bebre asresere e pa cho wo ma mi sei na de sa asresere ne ba de asresere ne ba no de edi kan akwadwo okay obi on pebere yes obi on pebere de tosu mienu nso enibre okay me pe bibia wa asase so okay ti de me wona ensome ti e wo se de wo bi me sere no enya ba ko nya mienu ye won krofo bi wo ma fa ne se business amen na wonam na so obi yale kurate nkwanchen na wo konya obi a wa set speakers bi esi ne ho se momo ano yale fu momo ano aye den kire se ebetimi aba se o mo de ne nam no mo gigiska asesere no yenko o say stop looking for them okay those who are not looking for ewie dia obema me brofo aba o wo say yen jai se ye hwehwe won abra wonya wa adwen se obehwehwe ye won krofo bi wo ho a wan frɛ na won frɛ wo da o mehwehwe wa o mehwehwe se de ohun sitie but e kamia me se da bia wo nko na opere se obekwa hwehwe no woni ade o si yenjai ehunhia because wo do we yemu a wo behwehwe me man to nkanda krokro wo se me frɛ saa so na wo so nso nya saa feeling no eni se da bia ye me nko a ebetimi aba waliem betimi aba relationship ebetimi aba namfusem abusunya wow emra no de toso miensa no de toso mienu no yenkwe also stop saying more than it is necessary nese kasa polefo no yes ebu ha wo kasa sa de hia no na wo ka ebitimi ka wa bra ba before say one realize no na de eye unnecessary no aka bebre faso ni so na unse mpaifo ko abu be say o kasa bebra mfomso
bebre na chiro ni mpo ma yeti ase se kasa dodo mfom so mpam yes enti se wo pese wani benyam na wo fa mre bi chichire wo ho na nimonyam ba wani ma susu kasa bebre wo kasa apem ebi kasa onti wo minim to so kura kasa wo manu be 5 hours kura on kasa wiye ni nyina nso yesa niema bebre aye bobodi no because obi a wo bibi ye no on say o bresa panya kasa sa kasa hunu ekoba sa o wa hiro monu asem timi sa gise wa hu se sebe aboa kura na etwam obeka kofa aboa ne ho asem aba nti kasa dodo wo hemfum so mpam nti se yepese ye set rules ma ye ho a eni se ye kasa bebre kasa kakra bi memunye dume ho nte manyansa ne nimde mmerem eno nti na mpanfo se asempa wo hoy ya na etia pa bia ni ho a wa tententen yenko me never o say stop entertaining gossipers about other people me te wase ya yenjai se yeso so won we de nkonkonsa bere yen asumasi me ba mi hu o wa hine ko he o wa hina for space space mbo mfata no na me say wa ye kuntan say o se sankrofo na so amanfo nsem de bere yen ma yen so won so ni senti ni se nipa ba kwa ya misuro ni wasasi so eye nipa okote asem beka timpanyinifo eka asem bi o mo se te koka wo hwei ebukuro mante amante but ye won krofo bi wo wa ono dede bia wote asem de bia every blessed day na unkotie di amanfo ka na unkotie na me be ya gramity se no mo kan se wo se ye njai se be so san krofo ne so wo de ba ya pa se hey fo jujure ko fo dede no ngonkon se bie kodo na oni mpanfo se de ote ya ante de ote ya nso hu asechire de okọ kanso ehu ka de okọ kanso ehu asechire nti sekuo bo ya so won so so da nkomo be no di ya ansana o be ka akira won secret no da bia meka said de oni wo ko di nkomo no mi nsuro ne said de wo ba be ka say nipa ne ka ya no den na won so ka fa me ho kire no because wo be ka no won ka de ono ka ya wo be ka ne dede na me kwa me defendi wo but ade ye hu yen say de wono kwoti asem no aba be ka ene sa de ne na ekoso aya na ye nkrofo bi mpo de se asumesi de wo domio gise wante se me ho asem ye ka obeba be ka kire me se ye pese ye set rules ma ye life a ya brabo ye boya kwasi broni se ma ye nsoso nipo ye kokonseni okoti asem be ka ye nkoi me no aba o say don't eat others food more than what they eat from you. Okay. No, say me one example a. Me ko bi fie say me ko akodidi a. Ana me ko bi fie say me ko akosra na. Me dia bi ni kakra bi. Ketua bi. Wa ina aduane na edede. O David. Ede. Dede be mum. Dwe hu mienu. Na say aduane a me penso e. Da say opa obetumi aye o de ofi. Sa. Mami ni bebiri wo ba se be dey na so wo beja wudin ho be mama ni monyama kofo na de wono so ohun se wakoto banche a na obetena se na ode nkomo be hye wa atil se banche ne beben na waye nkwan ni nyina no won nkomo a woni wudi o na wode akoma hyimu akowo na wa twen ha se wugu so na wa da crowd se Empress dia me ko e be hia chena because when him say definitely make us say oh na se fufu yi mawie o se kwasi broni say se ye pese set rules ma ye ho a ye ko obi fie ye nsusu ni di pepepe ene na in other words no ye mfa nkwa say ye ko engagement ne wedding ase ne yi ase a ye nsusu nji nuane ni bebere na me nu aba onim say obi ayi ase obi engagement ase wedding ase ena nipa baako okope ne ma ne niku ne abusuan ne nya aduane omo kwa ntoma na omde baba no omde bo ho miensa okwa ntoma ne babia osi ntoma ne po no ne ma ehhehye ho nachi ebi hye ho in fact eden ebi kura mpo ebo modea to etirimu esum kase ni bi na wode akohye baabi enti wo twam a
won we serve no e twam a menya bio no age plate ba ko no asan kwotena different place chese wo dandan ne ho wo program no asesa na wo gigi nuane wo gi ne kunu de age ne ma be nan anase nsia de plus ono ankasa ne de wo se ma ye nya sa asem we de nya nkrofo bi de wie yo dabi kwasi bo ni asem o kan say ye pese ye de mmere bi e kekere ye ho na ye nimu banyama sa na ye mai yenjai da bia meka so wa hene nipa wani mo nyam ye ketewa bi eto mmere bi kura mpa te se de wa hene kai ji aduane nipa no forso se fama enya nuane nyina na edi o because already no yenya wedding yenya engagement yenya yi na wudidi it's just a day no se aduane na wo boaboa no so ebe sustain wo till afia na. Can you imagine besi na ase engagement ase wedding ase besi na obi ni obi ya ka dendende nya bibia wa amani bi nti oni na nya problem na mi bisa se nipa wo na akun na ukunu wa BECHEM no da che ana ye gu ye sha ye fan oni nipa ni wo ni hu bi KOT ona be cover program no yeah na ni twa bi so sa ho se omokun hu obi sam se na de na ekosu yi na se nwanwa mpo enye nwanwa aba tokwa aduane no take away aba sudi ebedi na say na wo se obaji ni nyina akora na at the end no bo se wanim agu ase poto na oba wo kon engagement ase ne efa aduane mo ho no memi hu ne se oba asa wo ye kwadwufo se wifo ye frɛ no insanka injanga isanga ija na maka ne brofo ama no se insanka injanga okay ne insanka ne nan ka kwadwufo ba na kon engagement ase aduane ne yi ase aduane hedi adea ye ma obi a waje ye ma obi so a ye je ye de aye de che because if you aduane enru engagement ase aduane enru fi aduane dabi so yo oba muya ade yo nya o ya why na aduane ye no ane say eno kra just spices na ya so eno so body ane empe spices aye ni ma why na nya sa pe yanko broni say never outshine your makers or your boss. O say dear wa mu wadwuma mu aye ama wa aboa wo no wo ye opanyini bi no febuo ni anidie ema no yes sir se de bi o wa hene me ka kire metiefo se enkunimdie na wo hwehwe no won san kan ye na obi aka koso bo won nsem ma no wish you be congratulations eno kira koma pa wo ti se nyame se wo kira wa o kira wo ntem don't be jealous se na simi yie a ma wani nje mame ensi ye yie a ba bia ye bota ya ye pesi ye du ye nu ye no ye be koso atoso abo ye nsem amankrofo bi a wonku nimdie won saka wo ye se kire se wo bie wakomam na wo do ema nipa no ne sa ye nti na nyame behwe so wo hyira won so me do aba obi abue na adwuma enam sa adwuma de ni ntunti wanya adwuma aye ba nipa no be ne ho se de onu mom na adwuma ni no kra no esa na se that is it asemo yes why ne obi di allowance obi di pay but odu abonten o say adwuma no kra na owom no on de hwe ono ni siketi eno de yate a eno de yate a so other payrolls yate a eba ban panyinifo yi a anase won we wa ban ma anase politicians but the party na wo mu no ye tua ne ka enso wo kwa bonten na lambastic yi party na wo mu no ye ma me hwe we me kotena liberty na me kasa sa be ma me fu enso na wu didi enso na wu didi o sa na adwuma ye ni adwuma panyini afa wa wo adwuma appreciate no hu se eye eni eden ne abadaye ne odo eno di bia adwuma ka obi betimi di ni sika koto treasure bill wonim se ho no wonko yi se bia kwa no ane se sika no bosumi bia ebe wo ama no but wa establish adwuma ama wo kunya se wonso be yi adwuma ni bi me no aba onim se obetimi aye investment e wo bank nipa se na bete wonka wan na bete wonka
enti wo buya adwuma ene yete wonka sika kasa e obi a wabi adwuma na wa employ nkrofo mo ye adwuma. That is why nuntina ye man panyi dada o sika mpedede say ni sika na nkasa ekasa na ma ye hu se asomasi obentini o wa hene se si adwuma bie de bia meka se adwuma bie se si bedroom rebi no obi anyi ni sika so de bu adwuma because wo wa dwen power koma pase wo ye ubi adwuma employ nipa no betena wo kon so no be hyehye mmera ma adwuma no wo mo pese obedi nhyehyeye so pese obedi nhyehyeye so mmera rules and regulations na abade adwuma no da bia meka se me director na ya dan so abia me wo hanti me fa na example se ne nhyehyeye nya anka liberty yatum se wo ye ne ma tra se obi anya de wo pa kalibeti ye de credo atum. What you say? No correct. Enti adwuma wo koye adwuma na nipa no bo so me so na so betua wo ka na so tua wo ka he wo say wo hyemrase mamra nchechero. Kwasi boni say no one is above the law. Never. Obi ani ho. Gana kura ye mera kura mpanyinifo kura president kura no hyemrase. Yes. Awa ene yanko. Kwasi boni say when people disrespected you confront them immediately. Say obi ebu animtia. Yes. Entempa konanim. Na ka che ne sa ade a wo ye ye mani anje. Ene sa ade na ye din yo. Ana bisa wo how. Ene sa ade no wa hena ye din yo. Wa fom me. Yes. Already no hu ye mehi kura keke. Space ya wa bo hu ye mehi. Enti wa tia me nan so de mi misaw. Wantwi level na nam ne obeko. Wo yo hene. Wo ye adwuma pan. Wo ye omanpan. Wo da adwuma no whoever abusua pan obia se ubodwa na omanfo na ama twembe won na bi so omo hawo e bia na asem bi wo ho ba wa misa ya se obisa fo ne akwa wa misa be den wo enti pan edue mante yes pan da bia otwebe ne manfo na obisa omo hawo ne omama ne nu ohu kwan obefo so ne omo atra sa wantimi anye saade ya wantimi ni nipa nti da bia meka so wa ne Ghana na say the whole world kura ye den enkane no a ne esusu ase ne ne esi hu wi ase no me no nyina be di adanse ase ne ma asesa obi aye hye abrabo no aye bibie wo ho ente se first no eti da bia meka se obi hia okura no wanchia wa bopini no mfa ne ho asem nse wo mu because e bia babia na adwen wo no enye wo side a won say ye wade bia na say to me minim say onso ebetimi ato ana say esikura say owa hene mani tua wo pa but na ma adwen no afiri wo so dia mi ken wate ase me hwe wo pa wani be when oh na say na ni pe na ni tua mani but ne bia na adwen ni kure ni ho na me aba go bi etwa ka kwan mu na ne we fi say car ne kwan no this ye bo ne so aben ansa na watwam wate ase enti obi ye obi bia na wo mpa confront nipa no Daniel adwuna se ade a wo ye ma mpekura o mempe Mr. next time no menye biem na ni beba ne ho so sanse mpanyinifo kura kasa se ne otwa sa wonim se ne chiachia e bia wa adwen be yo so de dida ho na ye but ne bi kura no adwen ni ho wate ase owa hene yenkwe ma memfa last one emra because I do you better also or say invest in yourself make yourself happy make sure you always look what is best of you abrabo ya ye boi da bia meka se ya nkra do wo fra busuam but wo se wo ankasa no wo hwe de ebeboa wo wo siesie wo ho yie ebe sika mu a minimo bi odi ni sika hwe abusuafo a besi ne sika ni free ne nza no omo hu ne kura mpo se o kan abusua ne ho wa invest ama ne ho eno ani so to ni sika ne peten sa se abusuam se nanfofuom se adwumam se mentam se kuroso wo ye ho se wo ye El Shaddai on be hwe amwo wu be dai ampa enti wo to peten men ka se ma otiri munya din yo eto mere bi a o ma twere ne se mu wo nhira sen wo gye then so na wo mani nyina no na wan kasa ne nso no fa bi sie sanse breye ni nka so
na no nsem bi esisi na nsem ni na nam social media mesua na ma bebre wo ho se tumi kura no eni wo nsem nche enye permanent stay it manage no obi betimi akwa abai mu wonya sika pa so obisa na 1 cedi wonya mismanagement ade ya rewo ne se time na sika wo nsem ne de ye be recognize why not jenim se wo wa hene na eba no kokotako ye obi dum bie ni titadwa meka se na otinsu mponye tadwa be ma obosi okwa abnane katachie na masika ni mfiri wo nsanhwe ona oba no uhu na apene kon ne tua me ba onim wodi bebre wo hene konfanko tese odi ya de be ma no ye kanate na wo ntintia wodi no asesa o ye ma wodi bi na kana ye nka ma wo ntintia na wachia ne de say din no o sikade bi na transi okay we ya be ne ma college na ba no se da bi da we de afeda makum na ntwie meya aduane e de ama we ko ma ni nyina okay enti papa ne ya aduane ne wie ye e na ne ba panyi e na odi mrika e de sai fo be se awie ne eja o twa dajo afa krum momro adofo mro amanfo mro na me papa fie na ehye momro ye hia moa abusuan elia honso abusuan fo be 6 asisi fie ho a abusuan fo titim menu aba o twa dajo ni nyina wie no omo ba fie no ahoho nko abusuan ni ba akokran kan antimi ama omo mba bedi aduane no ya bonten sofo na eba bedi ye ba se okono no kokan se o me papa ya aduane me papa to party nti obia magine ko bia beba busuafo na bedi kan asema okay bi si twirem yes odefo bia wo to pono na wo frefra manfo ne na ni da so se ofre wo beba no twire ne se wo wurawura ho se okwa akofre wo we se me mu akwa didie wezi ma ye busy be go interview wezi say we nya ba akokra nti wasem na oka na esi wo twire ni mu nso enti ye invest a wo last we ni ye me de pa say ye invest a e wa outsider ye invest ye nso ye ho ye nwene ye ho kane say wa nwene ho kane a enipa wo no ntimi nja wu mu ye wa wu ni padua on do ntimi nja wu mu ekunu mami o papa o bibi atimi si that's ye wo kunu dada ho ya waso dada ho eni akura no mo ya ga say eni dada so ho because egofo bi nuanom se no musi twema so na no eden but ni padua ne de ye ni padua dada ho eye wo a awai ma ye meti e fo merem 0322 29 63 42 0322 29 63 42 debi ameka se wunti liberty na hin na be kwakuti 0322 29 63 42 hello first caller hello udin baby aka se free wie hello 0322296342 Mr. Wasan free biem 0322296342 friend also for wadwen chebra hello first caller hello udin baby aka se free wie patato from Kosibandele me ka se free time so ka te hotel maminti omedo yo I tell you na mo bio adwin pa na me so ma kan na Obi obetu baby aba so na sikotie se woni ka we afa ho. Na bi san na won so ka. O ka den ko tie be ka fo. Onu se ni pa na so se obi a ka na so ba de ka. Oh yes. Yen ni pa da ma pa na putu ni se pa mo ka tre. Yes so ya da say. O ma na kwanya dia ma min cha me manager Tony. Akatache hotel manager Tony. Na min cha me dia boate fitani o fiera okay okay yeah that's it you that's it ya mention kan ho bi ko tie be kan for omo bo man o enye suban pa da bi ono kwa de oti azem sa ne ma we nje wa hin da bi ameka se mini adamfo na me nya bi nso da because me ye indoor person me free adwuma straight to me fie me free straight to adwuma me ni adwuma ma me wa sole asa
me pa damfo bia na kotie dia amafo ka na wo yemu hyehyɛ sa na say wo kra ho ebitimi kan sem ni bi na dampo spirit the whole day wo nya okay wo pressure so kra ko na wasaka cho say nkobisa no enu nti adamfo hia because man ti am ye free 0322 296342 0322 296342 yes numbers na ya me born intem ti na me yi mu mako say yi no ebibi mo 0322296342 hey guy was your Facebook live and until like a program no never comment bra na men kind of crojem mau we are share no binya kwenya hwebi me da sebe 296342 as a one way friend kati sa network in a jam hello Empress medo Danny Jonase me Danny mami nti awie ma hu so lectures ha mami nti BECHEM fa na dia me wani mu pa pe mani tua